Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obi bia akɔ aba. Latest hot nko a ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe to channel yi na wa like video no, give us a thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wohu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu hanom. Afei yɛmbɔwura yɛ nsɛm a abɛtɔ yɛ pono so. Nti ɛyɛ saa report yi a aba abɛtɔ dwa, moma yɛntie. Me nana Amada bia me meka sɛ woyɛ ade papa a, mɛbɔ w'aba so. Woyɛ adeɛ no ɛnyɛ a, yɛbɛka. Yɛadwuma no saa na ɛteɛ. Sɛsɛ adeɛ kyerɛ bɛbɛtena hanom a, na national security foɔ ne tɛma ha bɔfoɔ adwumayɛfoɔ na ɔmo suru gu gya so. Ɛnɛ deɛ, wodeɛ mede mu bɛwie, but meyɛ deɛ hia wie ama te asi so, nti monka nkyerɛ wɔ mo sɛ nana ama me sɛ mɛte asi wɔ mo so. Adidi gya ne muna ne nam ai, nti saa na ɛteɛ. Ɛnɛ mɛte asi mo so, nti monka nkyerɛ wɔ mo sɛ mɛte asi wɔ mo so, but mɛnyɛ ɔmo hɔ mmerɛ. Attorney General Dr Dominic Ayine, ɔn sɛ yɛate asi ne so biaa, but last week ɔyɛ adeɛ bi ma m'ani gye. Ɔsɛ ɔwura cases ne nyinaa, ɔbɛ make sure sɛ ɔbɛ prosecute. Ɔne ne deputy, ɔmo aka abɔ mu yɛ adwuma paa. Ɔmo aka abɔ mu paa, wɔn ɛyɛ adwuma. Ɔsi ɔwura cases ne nyinaa. And then wohwɛ last week saa briefing ɔde maa Ghanafoɔ a, investigations ɛɛkɔ so, because national service scandal no, initially na it was around 560 million Ghana cedis, but after investigations bi ne adeade na ɛrekɔ soɔ no, bni investigations no ɛde revelations foforɔ aba. Sese no yɛnam 2.2 billion Ghana cedis. Eti o papa ne former KMA mayor yɛ a, national service yɛfrɛ ne sɛ authority, ɔbɛyɛ director general, na ne deputy ɛyɛ Gift Oware Mensah, na wɔn ka bɔ ano sɛ stealing, causing financial loss to the state. Ɛna causing financial loss to the state deɛ, President Mahama abere wei se so no, yɛhwɛ sɛ yɛbɛgyeli nkurɔfoɔ, because maka sɛ NPP foɔ nkwan na use causing financial loss to the state egyeli NDC foɔ. Eti si yɛbɔ papa di sɛ ɔpapa stealing, wɔyɛ korɔmfoɔ, ne yɛbɔ maame di sɛ stealing, wɔyɛ korɔmfoɔ a, wowɔ asɛm bɔ ne pɔpaa. Na mefiri aseɛ deɛ firi National Food Buffer Stock former CEO yɛ na ne din ɛyɛ ne din ɛde Abdulwahab Hanan aho. Ɔno na mefiri aseɛ de afiri ne so ɛna nɔpɛ yi. Wonim, over the weekend debate bebree akɔ so. Wa respond sɛ allegations bo a yɛde abɔ noɔ sɛ na adwuma ɔbɛyɛ ma ɔman no bɔ ɔka close to 80 million Ghana cedis no, ɛnyɛ nokorɛ nom ne adeade. Hanan, hwɛ, mo ma amamuo ɛyɛ den, amamuo ɛyɛ den wɔ Ghana ha sei. Good governance ɛyɛ den ɛwɔ Ghana ha sei. Na ɛyɛ a, nipa no a onye opportunity, Ghanafoɔ to aba de maa no sɛ president, because 2016 yɛkɔ elections no, nipa baako pɛ ɛna na ɛwɔ so a presidential candidate foɔ no na wɔn dɔɔso, but nipa baako pɛ ɛna gyina mu de maa political party bi a Ghanafoɔ to aba de maa no, ɛna na Akufo Addo ɛma ne bɛdi president 2017. Ɔho sɛ mo ma saa nneɛma wɔ ɛsɛ yi ɛba a, mo ma sɛbe nipa no a ɔyɛ leader no, ɔyɛ simpapani, mo render nipa no useless. Mo nneɛma no a mo yɛɛyɛ no, nipa no a Ghanafoɔ nya agyidie, nya awerɛhyɛmu wɔ ne mu, ɛde yɛ wura hyɛ ne mu, ɛde ɔman no tumi hyɛ ne nsa, ɛma wɔn nso gyina ɔman no tumi so ɛappointe mo sɛ wɔne mo ba ba abɛsom no, scandals wei sɛ looting wei, grabbing grabbing bi sɛ ikɔ so, na sɛ yintasɛm bi sɛ bɛbɛtɔ dwa sɛ government appointees, government officials ɛka bɔ mu ɛbɔ ɔman no korɔ no a, nipa no a ɔman no yɛde yɛ wura ɛde tumi ɛmaa no, mo render saa nipa no useless. Then the person becomes so irresponsible. Na odododio ha no Lante Vanderpool. Ɛyɛ saa nipa no ɔbɛka so irresponsible, because sɛ obi aba na sɛ in less than a year Otumi eti sim. Yɛwɔ EOCO, yɛwɔ BNI, BNI, yɛwɔ National Security, yɛwɔ NIB, yɛwɔ wɔn mu nyinaa wɔ hɔnom na in less than one year so wɔn tumi ti si sɛ wɔn yɛ investigations na wɔn tumi de nneɛma bi sɛ bɛbɛtɔ dwa. Then the question a wobisa no sɛ, so 8 years no, EOCO, NIB, BNI ɛne wɔn a wɔn kɛka ho no, ɛdi adwuma na wɔn yɛ? So the last time na me kasa about o president bia no security, sɛ wo security efail wo a, wo bɛ fail pɔtɔɔ. Eti President Rawlings, the late President Rawlings, bɛyɛ Rawlings Rawlings, it was about his security. Na yɛ ne security because no, ɔno ankasa ɛwɔ ne private intelligence a ɔmo kɔ abɔnten efeed no with information nea ɛrekɔ so. Ɔn rely on national security, ɔn rely on NIB, ɔn rely on EOCO, ɔn rely on other Ghana Police Service nom ne wɔn a ɛkɛka ho, because sɛ o depend solely ɛwɔ wɔn so a, wɔn bɛ disappoint o. Investigations na ɛkɔ so, these same security agencies no, ɔmo na ɛyɛ investigations in less than a year. Ɔmo de secret secret korɔ no ba ɛkɔ so 8 years no, ɔmo de ho nsɛm ba abɛto dwa. So security agencies no disappointed President Akufo-Addo. Commander in Chief, Ghana Armed Forces, wɔn mo disappointed no. Eti na kyerɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ wɔn ankasa n'aboboa no ne presidency, Jubilee House, yɛnya nkurɔfoɔ a na wɔn gu hɔnom a na wɔn yɛ wɔn bɔ korɔ no, they were more than armed robbers. But sɛ security ne fa to wɔn so sɛ wɔn na wɔn pick intelligence and then wɔn asɛdeɛ na wɔn asodie no mu kwan sɛ wɔn tena gyegye mu a, ɛna wɔn start yɛ sɛ wɔn deal with those government officials a wɔn deɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ no a, nka NPP anim bɛgu ase koraa, nka wɔn anim ngu ase sei. But at a point, wɔn nyinaa wɔn compromise yɛ, they were compromise. Ɛkɔyɛ sɛ dua ne ti no, korɔnobɔ no firi ne tiri no so na ɛba. Enti na ayɛ sɛ obiara ɛgorɔbe gorɔbe, obi efu bi, obi ewia bi, obi ewia bi, obi efu bi, because obinom ebinom tumi de less than one year, 8, 9 months ɛde nneɛma sɛ bɛbɛtu dwa sɛ Gifty Oware ɛyɛ thief, wɔyɛ korɔmfoɔ, causing financial loss to the state, wɔne ɔsɛɛ si be, and then Hanan nom ne akye Hanan na wadam bɛ 2 weeks ne agrant ne bail. Na kyɛ sɛ nneɛma a ɛrekɔ so wɔ Ghana ha sɛ no a, wobisa ho sɛ ɛdeɛ bɛ na those so called security agencies deɛ na wɔn yɛ? Is it because of so ɔmo hu yɛ sɛ President Akufo-Addo abagu amamuo mu no deɛ ɛba bɛtɔ wo srɛ so bi ayɛ wo dea, obi ewie bi, ɔno Akufo-Addo no sɛbi ɛnfa ne ho, ɔno ne vice president ɛnfa wɔn ho? Eti saa nneɛma wei nyinaa woka bɔ mu a, ɛrɛda aban no useless. Ɛma saa panin no wayɛ so irresponsible, so irresponsible, edi wɔn man no hwamɔ, because Hanan as a former CEO bɛfa stock a wɔda no, wonim yɛte sɛ yɛakye no causing financial loss de na sɛ ɔno kora yɛn charge no, nti yɛnyɛ stealing stealing. Ɔne ne yere sese so deɛ, ɔmo ani abere, ɔmo ka bɔ mu, ɔmo ne ɔmo yere nom naanu mehu sɛ Black Rasta ate asi adubu ahesoɔ aside ne yere no, ababaawa bi a ɔwɔ media mu a ɔno nso kyerɛ sɛ neɛ contract yɛ tam na $15 million, $25 million yɛ akyɛ sɛ at a point no, ne yere Angela na adubu ahemfa ne nyɛ hwee. Yɛsɛ Angela maame no ɔwɔ twɔ ba, yɛsɛ sɛ ne wɔnyɛ pirema ni Alhaji bi yere no ɔkɔkɔ gye no a, na ɔne ne twe mpena butubutubutu yɛ no. Black Rasta de ho nsɛm yɛ dɛ aba abɛtoɔ no ma no konkɔn hɔ ba. Sɛ wohwɛ Hana ne ne yere me saa luxurious bags no ne adeade no so ɔho, ɛdeɛ na wiase wo, ɛdeɛ na wiase woyɛ na ɔmo bɔ saa kuro no wɔ esie nyinaa na ɔyɛ Kristoni a, akristofoɔ no kɔ ara yɛ a, yɛn ha yɛn ho saa, ɔmo nkɔ kɔ Israel saa baakramoni a na wakɔ Mɛka, na wakɔ Mɛka. Ɔbaa a ɔsɛ meyɛ Alhaji na sɛ wotena bɛfa stock bɔ korɔ no, ɛma wɔbɛn anim gu ase. Yɛwɔ Ghana ha sɛ 2023 ɛna food suppliers ɛkɔ da abɔnten wɔ buffer stock mmɔnten so. Ɔmo da abɔnten saa, suppliers no ɛyɛ key NPP party no members o, constituency women organizers, executives, national executives, constituency executives. Saa nkurɔfoɔ no yɛ executives wɔ NPP mu ɛna yɛde saa contract no yɛ dɛ ɛmaa wɔn mo. Wɔn ayɛ adwuma ebi wɔ hɔ 2 years, 3 years na wɔn sika hyɛ mu na ɛmaa yɛ. Ɛnyɛ sɛ sika no aba ne release yi o, aba ne release sika no de kɔ na CEO ɛyɛ korɔmfoɔ na ɔrebɔ korɔno at the expense of nkurɔfoɔ a yɛawɔ de contract de ama wɔn a wɔn supply wɔaduane de abɛwɔ si etu wɔn ka no. CEO yɛ korɔmfoɔ, ɔfum adwapadeɛ wɔ wiase, ɔfum mansion wɔ wiase, ɔfum adwapadeɛ wɔ wiase, ɛyɛ investment akɛseɛ Ghana ha ɛne outside Ghana. Nti the vulnerable in the society will continue to suffer na politicians are taking ordinary Ghanaian for granted. Bibini aw aw, bibini yɛ nipa o. Ɛnna mo start na mi videos no na Hanan sika a ɛɛba, sika a ɛɛba, sika a ɛɛba no, na ɔne ne yere aka abɔ mu na ɔmo de awura ne wɔn business na because sɛ aban no nso yɛ so useless nti no, ɛna sika no nso no yɛ yɛyi firi Finance Ministry hɔ nom ne yɛde kɔ various sectors, na minister kyɛfa wɔ mu, director kyɛfa wɔ mu, chief of staff kyɛfa wɔ mu. Eti nipa no ɛɛbɔ korɔ no koraa no a ɔho yɛnya panimu bi a ɔyɛ responsible ɛnka sɛ Hanan na nea woyɛ no wogu yɛ no mu ase adan. Nti ɛna food suppliers da video no na ɛda soɔ no wei sɛ happen 2023 June, July mu hɔ no mu na esi yɛ. Hwɛ, food suppliers buffer stock, ɔmo na ɛda abɔnten no o. Wei. Ɔmo na ɛda abɔnten wei mi si NPP women organisers wɔ mu, youth organisers wɔ mu, nationalfoɔ wɔ mu. Ɔmo a NPP foɔ na ɔmo awɔde contract maa wɔn no, ɛna ɔmo yi ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛbɔ wɔn korɔ no. Awurade. Ɛnyɛ sɛ na sika ne system no mu o, na sika wɔ system nim, but korɔno nti na ɛmaa Ghana bɔɔyɛ. Korɔno nti ɛna ɛmaa yɛyɛ debt restructuring program. Korɔno nti ɛna bond holders ɛte penten kwa wɔ abɔnten, because all the ministries, agencies, baabi a bɛfɛ biara no, globin globin, looters foɔ nko akyɛ sɛ akorɔmfoɔ nko na eduom kogu wɔ Hanan ne nsa no adwuma bi nie. Ɛna nkorɔfoɔ hɛ ɔmo bɛda abɔnten hɛ adeɛ ɛto saa nkorɔfoɔ wei sɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa o. Bibini aw. Ɔmo baa ebedi bɛ sɛ more than bɛɛ 3 days ɛwɔ abɔnten hɔ. Ntontom o, other videos wɔ hɔnom a na ɔmo asɔɔsɔ ɔmo coal pot ɛwɔ abɔnten hɔnom a na kyerɛ sɛ ɔmo nu aduane. Who cares? Hwɛ, NPP foɔ bɔ korɔno, ɔman ne korɔno with pride. Wonim korɔno na na ɔmo bɔ no na ɛsɛ pride mu na ɔmo de bɔ korɔno, because ɔmo hu sɛ yɛn nsɛntwerɛfoɔ no a yɛte radio, TV so na yɛteatea mu no, ɔmo nfa ho. At the end of the day, yɛdeɛ yɛteatea mu, president na emu kura no nfa ne ho, ɔno na aboboa no wɔn mu wia bi ne finance minister ewia bi. NPP biara. He is the mother serpent. Eti no the rate at which ana NPP foɔ ɛbɔ korɔno with pride, kyɛ sɛ fɛdeɛ bi anim, aniwɔ bi anim, korɔno with pride si yɛ bɔ korɔno with pride because there wasn't any leadership. There was no leadership no. Ɔman ne dampan deɛ wote sɛ president, president, but bibia no ɔnom a na ɛkɔ soɔ ɛwɔ Ghana ha sei. Awerɛhosɛm na buffer stock CEO ahɔɔle sika ɛde toto adwapadeɛ East Legon, Chain Homes, Tamale, Jowolu. Yɛka adwapadeɛ nso a ɛnyɛ adwapadeɛ ketewa, nkurɔfoɔ sika. Momma me next video no a maame baako nsu deɛ Dr. Kɛsɛ atofoɔ sen mo kɔɔ hɔnom a wɔn ne mmaa no bi di nkɔmɔ a wɔn su. Maame baako ɔsɛ ɔntumi nkɔ fie o, ɔntumi nkɔ fie. Okay, momma montwa me ntum ne yɛnkɔ. Mepatwa momfa audio no wei no nto so ne yɛntie. Wɔhwɛ mu etua ɔka sami ɛfɔtɔ ayi ɛbɔ ɔbɛtwa wo nsa bɛka wo sika. A bag was 160 cedis. Today, maize a bag is 800 cedis. At the time, beans was 500 cedis. As I speak with you, beans is about 1,200. A carton. of milk was 72 cedis. Today, a carton of milk is almost 200. So, what I, the reason why I'm, I'm telling you about all this figure is that the working capital, our working capital has reduced drastically. Even if today we are paid the same amount, we cannot longer supply the same quantity as we did in 2001. So all we are appealing to those who matter in this country is that these are aged women. They rely on this fund for survival. In fact, the, the delay of this money has threatened their their essence of existence. And that is why we have decided to pick it because it looks as if we don't have anyone to take care of us. Just when the minority were engaged in the leadership. Now, A bag was 160 cedis. Today, maize a bag. Eti wahu sɛdeɛ m'ani asi abere nnɛ no wahu because yɛ hɛ yɛnhwɛ ma ne nsɛe bia mu o ɔmo ɔmo leader ne kasa no ɔse ɛberɛ a wɔn supply saa nnuane no aburo bi hɔ nom na ne bag ɛyɛ 150 Ghana cedis time wɔn bɛda abɔnten na aburo bag no ɛduru bɛyɛ 600 Ghana cedis na kyerɛ sɛ wɔn sɛ na amammuo no yɛ fo paa hɛ Aburo bag tumi yɛ 150 tumi duru 600 Ghana cedis wɔ Ghana ha. Yɛayɛ mmɔbɔ. Akyɛ sɛ yɛayɛ mmɔbɔ nso ampa. Yɛayɛ mmɔbɔ wɔ Ghana. Yɛte sika This so. same time no na CEO no na ɔne ɔne ne yere aka abɔ mu ɛrebɔ wɔn man ne korɔ no. So wahu na wɔn aka abɔ mu a kyerɛ sɛ Attorney General bu akyerɛ sɛ wɔn rebɔ wɔn man ne korɔ no. Attorney General bu because anaa no wɔn de wɔn kyee ɔne ne yere. Wɔn kyee ɔne ne yere ma Hanani daa mu. Later no wɔn grantee ne bail. So wahu o, na nkurɔfoɔ maame no mo da abɔnten ɛrebɔ bena. Eti saa nneɛma no ɛkɔɔ soɔ no, wonim deɛ ɛkɔkɔ wie no, mese ɛma aban no yɛ so irresponsible, useless. 8 years, aban no, NPP government, na yɛ useless. Ne mfasoɔ biara nni so. Mfasoɔ a ɛbaa soɔ ne sɛ Doctor Bawumia Ɛkɔgyinaa n'ano yi a mahu sɛ wɔrekasa sɛ ae ɔno na 2016 ɔyɛɛ campaign maa nkurofoɔ bi, party no baa power ɛmaa nkurofoɔ bi ayɛ asikafoɔ. Doctor Bawumia no no o. Ɔse me Doctor Bawumia na mo keka nsɛm. Me na 2016 me gyinaa muo ɛyɛɛ campaign ɛyɛɛ adwumaden ɛmaa NPP baa power binom ayɛ asikafoɔ. Nnipa dasani tumi fa wɔn man sika. Wɔba no, ne ho popra, wɔne ne ho hwie o. Hɛ, wɔn ba no, wohu no sɛ nkurɔfoɔ wura mu, wotumi sɛ ɛno wɔn ho kyere wɔn ankasa. But within a short time, nipa dasani tumi tɔ wɔɔkye baako 250,000 Ghana cedis. Fellow Kukrudites. Nnipa tumi tɔ wɔɔkye baako 250,000 Ghana cedis. Kukurudu. Wabɛnya sika no abɔ korɔ no awia nkorɔfoɔ a the vulnerable no ama wɔ kyɛ sɛ sika no ɔspɛde koraa ɛmfa ne ho. Fellow Kukrudites. And then yɛkye wɔn seesei na wonim hwan hwan pa wo wɔ sika hwan hwan pa wo ɛkwan bɛn na wɔfaa so a ɔyɛɛ sikani Hanan ne salary ɛyɛ less than 30,000 yɛsɛ ne salary is around 28,000. But yɛka adwapadeɛ momma me ne video baako ne birthday 2020 ɔdi ne birthday ɛwɔ aircraft mu ne birthday ɔdi ne wɔ aircraft mu me se hwɛ ɛna ɛda soɔ no momfa sound no ntum ma me. Wakye no. The film Marshal. The job they grab. Oh, let General come close. It's an MPP. It's an MPP birthday. Okay, Phil Marshall. The job they grab. So wahu? Wanya sika no ara, sika no, ɔmmerɛ na wanya. Wote sɛ John Boadu ka, Ɛyɛ NPP birthday party. Ɔmo deɛ mu su koraa na ɔmo yɛ no more. Obi a E-levy ɛɛba a Ghanafoɔ su no. Na majority leader di ne birthday ne akɔ akɔyɛ e-levy cake na vice president ne ne yere Samira Bawumia gyina hɔ na ɔmo twa. Kyɛ sɛ ɔmo hyɛ Ghanafoɔ abufuo. So I keep on asking this same question sɛ enti sɛ change of government amma a these same crop of people no a ɔmo yɛ looters, ɔmo yɛ akorɔmfoɔ no, wɔn ara na ɛbɛsan so ahold positions o. Wɔn mu ara na ɛbɛsan so akɔ ahodu because wɛ Hanan yi wotietie mu a wɔn kaka sɛ na kukuru 60 million Ghana cedis ɛkɔ maa presidential ɛyi candidate Dr. Bawumia. Wɔn mu ara nso na expose wɔn mu o. Eti hwɛ saa kɔ wei na wɔpɛ ɛyi ɔkɔ parliamentary primaries mi wura fi constituency no. Hwɛ, onim wɔn bɔ korɔ no ne saa na ɔho na wɔn pɛ sɛ wɔn kɔ wura parliament na ohun sɛ system no efavour ne political party, biribiara bɛtumi esi. Opɛ sɛ okɔwura parliament because okɔwura parliament as a member of parliament a, mmerɛ bi wɔ hɔnom a eprotect ne bɔ ne ho ban sɛ kóòtù hia no si yɛbɛkye no agye sɛ speaker ɛrelease no. Woka wɔ sɛ me me mekɔ parliament, woka wɔ sɛ meyɛ se etu wɔn bɔ korɔ no saa na bunkanfo wɔn so a na wɔn hunu sɛ deɛ ɛba na no ɔden a, afei no ɔpɛ sɛ ɔkɔ parliament. That constituency yɛ so ɔkɔ hyi sika, ɛkɔ sɛyi sika wɔ hɔnom ankasa. Eti sɛ NPP win yɛ a, okukuru sika de kɔma presidential candidate ɛyɛ Dr Bawumia no, let me tell you sɛ nka Dr Bawumia win yɛ a, kò bɛkukuru appointment kɛseɛ ɛde ama Hanan. Wakye no. Appointment kɛseɛ na ɛbɛsɛ kukuru di ama no o, na kyerɛ sɛ ɔman no deɛ nti na President Mahama kaa sɛ Ghana yɛ criminal scene. Wei. Because obi a okuta appointment, obi a yɛ government official bi ayɛ korɔmfoɔ, ministers ɛɛbɔ korɔ no, CEO foɔ ɛɛbɔ korɔ no, director general foɔ ɛɛbɔ korɔ no, kyɛ sɛ obi a managing director, obi a ɛbɔ korɔ no, nti ɔman no ayɛ crime scene, biribi nkɔ so. Na nka ɔman a 8 years yɛnyɛ sika over 1 trillion, saa sika no wokyɛ mu bɛyɛ sɛ two a, Mills Mahama nya mu bɛyɛ sɛ yi kɔta o. But hwɛ development, infrastructure, hwɛ akwan, hwɛ schools, hwɛ hospitals, hwɛ interchanges. But obi anya bɛyɛ sɛ one point something trillion, interchange baako kora wantumi ansi bi. Ɔntumi nfa ne sa ɛnsi ne bo ka pan sɛ 8 years ni hospital wei ɛna ne si yɛ ɛde maa wɔ man no. Ɛnoa ne sɛ ɔmo sɛ agenda 111 na ɔmo abobo pillars, na ɔmo abobo pillars OPD hɔ na ɔmo akɔ akɔyɛ hɔ na ɔmo asɔ light de asi hɔ. Ɔmo sɛ yɛwie nyɛ nie. Onyambre wo ho koraa no na medɔ no mɔ. Wo kra no koraa no na medɔ no mɔ. Momfa Hanan ne properties na edi ɛde yɛ, momfa nto so ma me na mente no fura na menkɔ m'anim so. Ɔho kyɛ sɛ woka koraa no because nipa na ɔyɛ leader no wada wɔn aduru awia na wada aa aduru awia wada. Nipa nso awia yi kura no bɔɔl kɔ so awia wada, etu afa ho bɛyi obi ayɛ accomplice. Eti national security, EOCO, NIB, BNI, ɛdeɛ nana mo yɛ 8 years ni? Ɛdeɛ bɛɛ pa nana mo yɛ? Ɛdeɛ nana mo yɛ? Ɛdeɛ information ɛna na mo de ma ɛ yɛfrɛ ne sɛn, President Akufo Addo? Ɛyɛ wura. Momfa Hana na yi no nto so ma me. Hwɛ, five bedroom house at Chain Homes. Oh, Hana deɛ da sɛ nketewa enu adu gya ayi adu bu ahe deɛ no enu hu baabi a o adu bu ahe deɛ. Ɔno ankasa de wotumi sɛ wɔyɛ cream mu cream, cream mu. Yɛka sɛ obi yɛ cream aho, ɔyɛ cream mu cream ankasa. Hwɛ, ɛna ɛda so no, properties acquired with the proceeds of crime. Eti pɛ investigations ɛne report a Attorney General Dr Dominic Ayine ɛde baayɛ no ɛna ɛda soɔ no. Five bedroom house at Chain Homes, ɛno no wɔtɔn no 1,625,000 US dollars, which is 1.6 million US dollars. So aho Hanan ɛno no ɛna ɛda soɔ no. Ɛna owie no, ɔsan akɔtɔ three bedroom house at Cantonment, three bedroom house at Cantonment, 600,000 US dollars. Wei na ɔsɛ nka yɛ ana ɛbɛ cedis mu na ɛbɛ cedis mu a mintimi mmɔ ntia. Ɛyɛ cedi no ɔpepipi huu ha huu ha o, ɔpepi huu ha huu ha. Ɛnyɛ sika ketewa. Wote 1.6 million US dollars a, 1.6 million US dollars no, fa times, ndɛ koraa dollar yɛ sɛ 10 ɔ, wo deɛ ɛfa sɛ fa times 10. Ɛnyɛ sika ketewa na me bɔ bɔ so saa no o. Chain Homes. Ɛhɔ no na na first na President Mahama teɛ no. Ahaa, ɔkɔɔ ayi no, ɔkɔɔ opposition. Ɔyɛ opposition leader no. Ɛhɔ na no ɔteɛ. Ɛna cantonment nso deɛ 600,000 US dollars. Plot of land at airport development. Asase o, ɛnyɛ fie o, airport. Asase ɔtɔɔyɛ 750,000 US dollars times 10. Fa times 10 wobɛnya Ghana cedis. Ɔpepepepepepe hu ha ɛna na mebɔ ɔbɔ so saa no. So ahu. Ansa na seven bedroom boutique hotel at Gumani in Tamale. Nti Tamale nso deɛ no no. Ɛno no yɛ 4 million. Ɛno no deɛ ɔmo de baa cedis mu. 4,142,000 Ghana cedis. Ɔpepepepepepe asɛm na meka no o. Ansa na four bedroom bungalow yɛ ɛno nso ɛwɔ Jowoli. Ɛno nso ɛyɛ 4,142,000 ebi toa so Ghana cedis. Ansa na asase a ɛno nso ɔkɔkɔtɔɔyɛ, ɛno nso government land, ɛno nso ɔkɔkɔtɔɔyɛ 307,000. Wei ni yɛ deɛ yɛhu o, wei ni yɛ deɛ ɛwɔ Ghana hanom, but outside investment ɛmaayɛ. Enti na Akufo Addo, wokɔ tena efie yi deɛ, wo government appointees ayɛ mesi Ken Ofori-Atta deɛ wadwane. Enti waa papa panimu yɛ a wote fie na wosesa akorɔmfoɔ atwa wo ho hyiaeɛ na wode bɔɔ wɔn man ne korɔ no. Enti Nana Addo, nti waa wote fie yi, enti ɛyɛ Cathedral no deɛ, kwan bi aso ebesi ɛkwan biara. Enti ɛyɛ Mede ma sɛ Onyankopɔn ehyira mu. Yɛ sɛ ɔyɛ tetiri bon o, wɔnyini yɛ ɔho. Hwɛ, enti na hwɛ, mesi wonim, hwɛ adeɛ a wɔn mu ni sɛ ɔho ɔnim korɔ, ɔmo nim korɔ no bɔ saa no, wɔn nim korɔ no bɔ. Ɔmo yɛ akorɔmfoɔ no ayɛ ɔmo sɛ ɔmo deɛ korɔ no naa na ɔmo bɛbɔ no, ɔmo bɛtena air condition mu ahyɛ suit ɛde abɔ korɔ no no. Ɔho ɔno ne ne ba wo, ɔno ba ɛne wo, wo ba ebesi so enyina du level baabi, ɔno ne ba no bɛka kyerɛ wo sɛ wo maame no papa ammɔ bra, ɔno ne papa abɔ bra, ɔpapa yɛ korɔmfoɔ o, but because of sɛ wɔwɔ papa nim korɔ no bɔ, wɔsɛ mfifire, wɔyɛ adwumaden ɛde asi ne dan, ɛde ayɛ ne investment no, wo papa ɛnu ɔno n'abrabɔ ne maame abrabɔ, ɔno ne maame ne papa yɛ korɔmfoɔ no, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wo papa ammɔ bra. Wo papa bɔ bra a, nka yɛtɔ fie wɔ Cantonment no na wo papa efi atagɔ, wo maame ɛɛto ɛhyia wɔ ɔyoko. Onuamakye o, yɛtie Captain Smart ogya. Me papa bɔ bra a, nka former DC Kwadwo Adɛsɛ kyerɛ East ɛka na ɛdwo so ɛna sɛ wasi fie anka ateɛ na ɔka kyerɛ sɛ papa ammɔ bra. Yɛfum adwapadeɛ wɔ Nkra Cantonment ne Jowoli ne Airport residential area no na wo papa Kwadwo Adɛ na ɔmaka kyerɛ sɛ wo papa ammɔ bra because wo papa nim kwan a yɛfa so bɔ korɔ no. Nti yɛnyɛ NPP presidential aspirant a wɔnam a wɔso ɔyɛdefoɔ yɛ sikani kɔ start free ɛyi baabi a ofiri aseɛ baayɛ 8 years ni grɔbi grɔbi wɔ wom. Ɔno no wɔnyɛ appointment o, ba contract kɔɔtwi baayɛ mu kuro no nyinaa ɔka ho bi. ECG ɔne napo, ɔne napo Ministry of Energy. They are sick people. Afei yɛnkɔ Gift ɔware so, ɔbaa Julorbi, ɔbaa akorɔmfoɔ ɛyɛ gyina de baa yi o, ɔsi stealing willfully causing financial loss to the, ɔso ɔyɛ thief. 2.2 billion, 38 million Ghana cedis. Hwɛ, national service foɔ mmɔborɔ wɔ ɔmo nam kurom ha. Wote Ghana ha na wate sɛ national service foɔ 6 months yɛn tua a wɔn ka na yɛ transfer obi ɛde n'akɔ akɔ akɔto baabi so nkɔnkɔ yɛ adwuma na wakɔ han dan, watɔ mattress na ɔde kɔ 6 months na ne pay mae na Finance Ministry arelease sika no ɛde aba NSS secretariat na ɔmo awia. Apart from ghost names ɔmo de gu mu ɛde bɔ korɔ no, apart from saa ghost names no, nkɔn ne sika no so na ɔmo sɛ awia. Naanu nɛɛsifoɔ yi, ababaawa yi n'ani abiri, wɔso wɔyɛ service one year, yɛn tua ne ka da ba yasa na ne sika mo na ne sika ba na yɛaboa sika n'ano na presidential candidate ne de akɔma no ne yɛaboa sika n'ano. Chief of staff mu ɔpare presidency deɛ, ɔmo deɛ akorɔmfoɔ nko a. Eti hwɛ sɛ ɛnɛ Gift ɔware kunu ɛyi n'ama. Sɛ saa company a block of deɛ bɛ deɛ bɛ company a ɔkɔ bie yɛ no ne Ghana card wɔ wiae wɔ berɛ a wɔnim wɔnim ho hwee ne driver sɛ ne Ghana card wɔnim ho hwee wabɔ wɔ kuru korɔ no abɔ ne driver korɔ no ɛde akɔ akɔ bie company ɛde kɔgye loan ɛ ɛ ɛ disburse de yɛ ɔno ankasa ne nneɛma. Eti Gifty Ɔware NPP no opposition ne colour tantantan ne ho basaa within bɛyɛ 2 years ɔyɛ sikani wɔ Ghana ha, tɔ cars kyɛ mmaa, ɔbaa na ɔkyɛ cars, tɔ ɔtɔ cars ma celebrities, ɛtɔ cars ɛma mmaa because ee na abɛka. Cathedral no deɛ, kwan bi aso ebesi. Moma me nkɔ Tema Harbour so. Tema Harbour, metena ase hwɛ, montwa me ntum. Moma me video no a vessel no vessel no a nkurɔfoɔ bi ɛhyehyɛhyehyɛ yi reflector wɔ so. Moma me saa video no hwɛ. Aha, ɛnie wɔyɛ vessel, Nigeria ni bi vessel no bɛsi. Ɔsɛ meka kyerɛ mo sɛ offshore ɛnɛ. Hey, muntie me, muntie hɛ. Last week na mehwɛ sɛ national security foɔ bɛfrɛ because people bi report yɛ, obi amfrɛ me. Mo pɛ evidence, wei ɛyɛ ketewa bi mi bie bibi kakra bi so ɛne so de akye. Hwɛ vessel, ɛyɛ Nigeria ni, Nigeria ni meyi aba ne vessel ne bɛbɛ si yɛ ɔho. Meka kyerɛ sɛ offshore saa ɛyi fuel smuggling syndicate na ɛwɔ Tema Harbour no a mede evidence aba. Wei ɛyɛ the tip of what iceberg. Wei keteketekete o, because with the pictures ne videos ɛka ho ba a, wobɛhu top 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 officials a wɔn yɛ involved ɛwɔ saa adeɛ yi a meyɛ mu syndicate wei ni mu. Eti Nigeria ni no ne vessel bɛbɛ si yɛ no, ɛna Hajia ne boys na wɔn gu do wenya no, ɔmo sɛ tankers na ɛwɔ hɔ no, wɔn offload ɛyi no, fuel no, wɔn offload fuel no pɛɛ. Policies anaasɛ nneɛma wɔn de yɛ adwuma no sɛ vessel bi bɛbɛsi na sɛ yɛ illegal yi na wɔn de baayɛ a, wɔn report ma marine police na marine police ayɛ de atake over. Eti marine police atake over a, NPA, National Petroleum Authority, ɛbɛgye Tamaklo office na wɔn wɔ tankers, nti wɔn na bɛkɔ akɔ offload ɛyi no, oil no, ɛde akɔ wɔn ɛ warehouse baabi akɔ ɛde akɔ keep. But wɔn ni deɛ syndicate korɔ no na wɔn bɔ no, ɛyɛ boys bi a those so called National Security Task Force foɔ no yɛsɛ wɔn kɔ obi private ayi a na wɔn akɔ wɔn akɔ rent tankers ni bi na wɔn akɔ offload saa fuel no na wɔn akɔ akɔtɔn. Na vessel baako mu fuel no, yɛsɛ wɔn tumi nya US$30 million. 1 cedi ɛnkɔ aban no kɔfɛsi mu. Moma me next one. Nigeria ni na gyina hɔ. Nigeria ni mu mientie nea wɔka hwɛ. Ɛyɛ Hajia ne boys. Wakye no. So eti vessel, Nigeria ni ne vessel yɛ vessel baako, ɔmo bɛtwi mu fi wɔ akɔ akɔtɔn, ɔmo tumi nya more than US$30 million o. Wakye no. Wakye brayɛ. Instead sɛ ɔmo bɛ report ama marine police ama ɔmo take over na NPA fo anadwo, ɔmo sɛ anadwo ɔmo yɛ, anadwo ɔmo yɛ saa adwuma wɔ yi o, na ɔmo offload ɛyi fi wɔ ne nyinaa na ɔmo akɔ akɔtɔn. Hajj ah, sika adwuma korɔ no bɔne a sika adwuma anadwo ne ɛyɛ no. Hajj na ɛyɛ in charge monitoring and intelligence, ɔna ɛyɛ in charge. Moma me Nigeria ni ne video no. Nigeria ha wɔni, ɔmo ntie deɛ ɔɔka. Before we got to the port. To Tema, let me verify and see for myself. Now I've come. Here's the vessel right behind me, discharging. So we have to take our actions immediately. So I'm going to do an official report in the morning, so that they'll stop them from discharging the cargo. That's to the security, to the port authority. That lawyer. Yes. The lawyer should come in now. Yes. The vessel apparently started discharging like 3 hours ago, before we got to the port. Remember I mentioned to you that I was going to Tema. Let me verify and see for myself. Now I've come. Here's the vessel right behind me, discharging. So we have to take our actions. Nti saa vessel yi a ɛwɔ so yi a wɔn mu yi, wɔn sɛ Nigeria ni ne ka ɔkɔ report pɛm investigation no, wokɔ report mɛ Nyame koraa a wɔn afa. Wakye no. Wakye brayɛ. Wo sika ahye, wo report pa akɔ report mɛ Nyankopɔn, wɔn afa wo sika ahye. Eti bi wɔn ma vessel no bɛbɛduru high sea ni so a, yɛsɛ bi wɔn mo divert, wɔn mo monitor the so called boys no a ɛyi hr wowɔ national security, ɔno kɔ ɛhɔ ACP Ahɔzɔ ɔho Agɔzɔ aha Agɔzɔ ya wɔn ma wɔn mo tax na wɔn de di nkwasi asɛm di nsɛm hunu no hwɛ na wɔn follow a yɛsɛ sɛ wɔn divert vessel ni bi ɛkɔ fishing harbour hɔ. Nti wɔn divert kɔ fishing harbour hɔ nom no a, hɔ nom no tankers ntumi nkɔ hɔ. Nti wɔn wɔ boat bi a wɔn de kɔ kɔtwe de bɛbɛgu wei sɛ nim. Nti wei no wɔn twe gu tankers mu a na wɔn de akɔ akɔsi baabi. Aban no nim ho hwee na wɔn akɔ akɔtɔn. Aban no nya mu kaprɛ, aban no nya mu hwee. Na yɛbɛtena ne yɛka yɛn ka kyerɛ sɛ mo invite na paper bi report sɛ Nana Addo Dankwa extortion no hwɛ evidence no wɔ mo hɔ. Evidence no mo no a mo de ayi no story no maa the point no evidence they know because after Monday Tuesday meetings akɔ so ɛwɔ Tema ha bɔ nom ne ade ade no I don't want to mention names they know videos no bi nie Nigeria ni ni vessel ɛna esi soɔ no boys guard mo ma me pictures no saa trucks no na me nfa nwie aho ɛna ɛda soɔ no ɔho korɔ no ɔmo bɔ. Ɛyɛ syndicate oo. NPP na na ɛyɛ. Ɔmo kɔɔyɛ no, ɔmo use NPP foɔ no because NPP foɔ no na nim system no. Wɔn na wɔn operate akyɛ. Ɛnim the way a nneɛma no si teɛ. Nti NDC foɔ no, those so called ɛno na ɛyɛ me those so no national security foɔ. Nti mo nim adwuma a boys wei mo yɛ. You people, hɛ, ɔmo sɛ mo din oo. Razak, ɔmo sɛ mo din oo. Momfa deɛ ɛwɔ wɔ so no nyinaa, mo deɛ momfa ngu so na me menkasa mfa ho. Ɔmo sɛ mo din o. Agɔ ɔmo sɛ mo din o, Richie Japa, ɔ boys ni sɛ mo din o. Ah, ɔmo sɛ mo din. Enti ɔmo nneɛma wei no tɛm a wɔn warehouse no baabi custom hɔ baabi na wɔn yi saa nneɛma wei. Wonim deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wei yɛ importers ne nneɛma bi. Enti ɔn sɛ the last time na meka sɛ Dowe anya hɔ. Wɔn ayɛ check point bi wɔ hɔ. Yɛsi nim ɛyi nim tree bi ase ɛna wɔn gu. Ɛyɛ Hajji anaa boys. Wɔn ana tɛm aha bɔ hɔ nom no. Wɔn akɔfɛ ne nua kɔ efiri aburokyire aba ɔne ne yɛ saa saa business wei mu nyinaa wɔn yɛ. Hwɛ. A cash wom nti ne nua firi abrokyire abɛtena Ghana a ɔne ne yɛ saa wei sei saa nneɛma wei sei glɔbin glɔbin wɔn yɛ hɛ enti sɛ wodu wodu saa wɔn check point no a wotrɛtra check point dabala na customs foɔ no wɔn dabala no yɛsi duty a wobɛtua ɛwɔ yɛfrɛ no sɛ aplɛwo no ɛwɔ customs foɔ no ansa na wode wo nneɛma ba no wodu dabala a wɔn gye mu 10%. Wei. Sɛ wotua 100,000, wɔbɛgye mu 10%. Enti importer no ɛreba na ɔdi kan afrɛ sɛ ɔwɔ ne custom officer adamfoɔ. Nneɛma no ɛbɛyi gu hɔ nom. Hɛ, the rate at which akɔno kɔ so wɔ Ghana ha sei no nti, President Mahama na woyɛ dɛn na wonya sika de bu ɔman no? Enti saa nkurɔfoɔ no check point hɔ nom no, sɛ woduru hɔ, gold board ɔho, woduru hɔ na sɛ wɔn charge wo, wɔn hwɛ de nneɛma korɔ no, na wɔn charge wo 20,000, 30,000, woantua a, afei no na wɔn wɔn akye nneɛma no. President Mahama sɛ, sɛ wokye obi nneɛma na sɛ woamma no receipt a, you are a thief. Check point no a ɛwɔ Dowenya hɔnom no a wɔn di hɔnom a load a ɛfiri Apla wɔfiri hɔ ba no a wɔn gyegye sika no, receipt bɛn na ɛda soɔ? Yɛ a wɔn se national security foɔ na ɛma wɔn yɛ saa check point no, receipt bɛn ɛna ɛda soɔ ɛregye 10,000, 20,000, 30,000 ɛde firi importers hɔ? Ɔkɔ bosom ha. Enti sɛ woantua a, w'ani so ntete woɔ no, na wo nneɛma no, wɔafa, wɔagye nneɛma no, na afei no, wokɔ akɔtua, na wokɔtua. Enti sɛ importer de import nneɛma aba Ghana ha, exchange rate aba ten cedis anaasɛ ten cedis, 30 pɛs, 50 ayi, na sɛ ne duty aba fam, but Yɛayi wɔ wɔ tech force, customs foɔ, jerry foɔ yɛ akorɔmfoɔ, na wɔyi gye na wɔyi gye na national security officials task force ɛnso bɔ korɔ na wɔn gye na wɔn gye a, nneɛma na wɔn yi no deɛ ɔbɛtua bia ɔde bɛto nneɛma no boɔ so atɔn ama Ghana ni. Enti Doctor Kensah Ato Forson wobɛyɛ adwuma but because of nkurɔfoɔ bi akorɔmfoɔ bi a wɔwɔ system no mu nti no wobɛbrɛ gu. Adwuma wei na meyɛ no hwɛ President Mahama 4 years yɛbɔ ho ban o. President Mahama 4 years yɛ bɔ ho ban yɛ ma ɔmo ndidi ngu n'abɔdwesɛm ɛna me director me bɛwie wonim adeɛ ɛyɛ me hu ɛyɛ me si koraa ne sɛ boys no a wɔn atete wɔn task force task force no wɔn ato wɔn din sɛ wɔn yɛ Mahama boys. You have just one minute remaining. Ɔmo nsɛ papa ne din ɛnsɛ national security coordinator Razak din woso ɔyɛ me se Yɛse family NGO wei a ɔse ae ɛna mede hwan hwan Mahama wei ɔde mede hwan hwan Mahama mede hwan hwan Dramani ɛna yɛsan frɛ ɔmo Mahama boys ɛna ɔmo yɛ extortion. Deɛ bosom no bɛdi w'akyi. Ɔkyena yɛbɛtoa so. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.